Yama kwa baby mu edi aba Adom TV na yewo amani ampon ahemfie kase mu se me kase afei na nananom epagya won mu anapa obetena ase no won mefra ase a wo ba baako hwemati a kwan yefa so ewura ahemfie kase ba bia yade dada sebre osebunsu a otoso emienu na penifo atum kakra entie a wo menya ene se wono esesa na ho amanfo ehwe ne hwe mu anu muguso esesa ne ho akopembra nansa a odeda mpemene beso na yapagya no na mewo eye nana adwonfo hene ewo hanum se ma me ne eni enkomo kakra abra yeguso a etwen se nana no beba nana yemwakwa baba Adom TV so ewura megiri se wo ho ye de ya me adaworo ma me ho ye ba ebre pote be na mo hye se mo betena se awia we ba cho donko na donko no sisi akesima kakra bi so ase nana no nya meduru papa ahoboa no nenso ya na adaworo ma omo enam kwa so a omo ba ma hu se na ahema asifo mo a aya oba nti nse na ma atena se dia mo amaka nyina beba me pa cho ane to amutu mu anya bia mobo amanfo amane se obire se ye besesa na ho ene ho kansa se nipa abodom pema se omo pese omoko ho ana mo se netimamfo timi ba enso mo be kaprachi ene ho asem se wadawro ma se ye besesa wo yene ho se ye nsesa wo yene ho ende ye mfa ntudwa enti se wuduru ho na se ya topunu no mu a wo so nya abotere na che se bibi ekoso enti se dia wo se ye no ye wi a ye bebie kwan ama obia akwa no sabi enu nti na obia wa ha na bibia ne ebra ye de ye enti sese ne de megidi se yewura ye sesa no ho ana se ye siesie no ho enti eno no de ye mfa ntudwa enti wadawro ma ekwan bedam ama obia akwa no mehwe ahemfie hanum se ya nananom mpanimfo no uka ho bi na so sa ya branti efiti anopa me hu so afranto ma o sha atade na wokọ na oba ye heda mma o adwumadi esurunko bi a wudie ana asese ntina ne de wantutuntuma mu beda se ye nokore ya heda mma me dwumadi ankasa efiri se ye wura tofom me mfranto mada dwumadi a de ahye me nsa no ene se me na me hwe sabi obi obeba ha bi obenya nsuo anom se obenya bibia kana no ene abra ye wura soso tofom no sabi ensuo ne nsa ne bibia a eba fia ha bia no me na hye me nsa enti no sa adwumadie ni nti ema me ntimi emfra ntoma enti e wo se atade na me hye na watweda no kora de obi a oba ha bia hunu me sabi na ye jalabia ani shu na ehye me bi se be kwahye ahenema anhwe na obi akotia so amanate enti e adwumadie de ahye me nsa nti na ama sabi entuma fira na bome ese esom na guso som be pa cho an esom ge ma som so adwonfo hene ye ka mampo adwonfo hene odi bre no den na wo ye ye ka na mampo hene adwonfo hene sabia ku sabia nya ado eye ye wura opem so wo na mampo hene omumienu na tisika so otumfo ete gold so na mampo hene so ete dwete enti omumienu na tisika so enti saa omumienu no na ewo sabi wo hene ohwe omagudie so ana sesabi wode sika edi adwunie edi ye chene nka kawa bibia eye sabi agudie bia de siesie wo hene ho bia no eye adwumfo hene adwuma aye brofkase be kan se goldsmith enti me ya da sebre goldsmith adwumfo hene no asekire no enti na da sebre dampam anya bia nnyoma e dia ye ano no nsa no adwuma ne bi kan ho ana adwumfo hene wo ewo twaka wo sabi yewura woda ho emu ho pa sekire ne se ye nyina anim se edo hene etompamu a sabi ye siesie no ansa na sabi ye de na kwakura enti se da sebre da woda ho no bibia fa gold bia wo no ho bia no aya adwumfo hene na de siesie no ho na eno no eya na manfo eta ibisa okwakoye ohen kasiesie no sa ne ma no okwa odi bi ko ana mo de esiesie no kwa ewia yeyi edi agunchirima wo wadawro ma no no de yentimi nka na bontene eno de duru ho a ene enim ekwan ye befa so a ye behunu de ye beye si ye yesua de wadawro ma ade de yesua enso so nya niema nyina na sabi yetimi etudwama na yeyie wadawro ma nana dwufo hene ma me na wase na ekoto adwumadie so bibia ni abesa ba na se nsuo ne nsa nyina gye se ba ho ne nya bia no ekwan bia so yeda se nana mampo hene echi ame pani nso so ewo hanum se ma ye ne no entoa enkomo no eso nana ye mwakwa ba me josu obru na esu nu wasu amu ani an ketenkete sa no se num sa de si be mansu
Bema nso sofo bi na obia na sori be we osenye hwe fa menyame na ne yiri wuye na ne be wuye no wo preach wade no osenyame we de wa anye ye kura nti we de eso hu se de da ho no bema nsu de na nso se sa na eba eti nana no mu obra mu hyeda kosu ana se sanse me hyeda hu se nana bi asu ama opie ya ne ache ne sei da ne de wo ho a uti dwom kura we ho ne si utiri mu a utimi sugu yam na do hanki apepa enso ni kwa se pie ma amanfo o da bi ene de eno e die ntia ade wo ye ohena awre ho se na ntina me ka se wo ho no mu a esi utiri mu a uti dwom kura na wo sugu yam na wo do hanki twi atam se me ma ne ti dwom sa na bibi ba na hu so de ne hanki no fa na nim a na anim sa awre ho no ana wo die no na wo sugu ne yam wa hwra de papa ade kese pa obi amena na 19 aduonu nkono nti eso hu se mani abre yie baby aya de dada sebre no ye ma ye mfa fidie nko ho entwa ene ho nkeka ho eno na ho abakosem na ase ho asuma asem ne tise no ho abakosem kakran se nka ye nsi kwai ne na amafo mfidie yi abe no obehwe se na anu ya wowu ye enyam pie ye no kura na social media for ni ama date ama ye ni ama da de bedi na wotweda ne ade nyina tie no no ntina ya na ma ye sikwai se ye mfam fidie nkofi se bia na ne a wo mpese beba abonten no oni ade aba ene ntina ye sikwai nka ye sa nka ye nchiri sa enti ama ne bia ne mom ni a wo mpa wo behunu ntina ma ye ne sa omato epono num sesi ye sesa da sebre ho brebe na ombe wie na brebe na mo nso mo betena se ye ntina se de sabre ya ye nananom akomfo amane anu wo mo ya enka ye tamo na so ane sa na enso so wo mo so ka ho ye no nti na esi enya bre ma wo mo so ye wo mo die ni wie nti se wo hwa a ya sha ase ye hihye ye nkonwa ene sabre ya ekoya bia enche ibefu mu aba anapa ni suma nkwa hene na pamfo di nkomo mo kire se amamre ba ko mienu bi ho dwan twa ne ade na wo so mo ye no mo ma wo mo kwan ma wo mo nye ewie mu susu nye fe ne ho nkeka ho anyi bi afi de mo ma mo kwan mo ma ye sa amamre no ene de em se ye acha me ye nti bibi se fi se ye ansa ne ye be hye ye ase ye di ka atwa adwan ya amane bia e wo ho se kotoko hene ba nti wa amane esese ye nti se nsuma nkwa ka bibi sa de ane na ye acha me meto ye nim se ento acha me anim a na ento odwa nti acha me nim bibi sa ene wie mu nhyada nya fe o mo tu ho na mo de ene de tumi ne ya na we nyame nsem ana mo ne de wubetu but duru bra nyame pese wode ne tumi ye adwuma ne de ene de ya na usi ne ho kwa ye nya yi mame na wase na meja mo akọ nti ne chese awia yi de bedwem ha ne yetena awia de ye nyina e ba ba na hema ene abusua ne de om de om betena fie yem na mom nananom a ene nanasom de ye nyina ne adofo nyina se si wonu so bi o se nana hema ene hefo nana hema ne na busua ye botase abusua ye botase ni bretu abusua se bretu no wo mo ataba no so atasama so ka ho bawro ka ho ahensa ka ho adanse ahensa ka ho adanse ahensa ene kwa hine na etena dwam se Mamponghene ewo mfirimfi ama wo ene on etena kwa hine etena dwam se bretuo ehene ewo ayeyi mu ti wo mo no de wo mo nyina betena fie yem na atena nkonwa ye ne som yeso afiga se hine na ye acting president Mamponghene traditional council ti ye ne no ene nananom etena nkonwa nyina betena aboboa no ha ene adofo nyina na de wo kan na chese bretu abusua hodo kode kromfo wakasi bretu no ne ho anwan no omo so betena fie ho bia na se omo de sisi ye ne omo nyina betena abonten ha na omo no omo tena yikete so ebi ni se de mekeka aye no atasama so ahensai bawro adibinsu omo no omo tena yikete so omo no de omo nyina betena fie yem nana mami na wase bibia ne ebesa aba nchem bi nana Mamponghene chiame na hu se ye ne no kasa no nti sabre afei na oto ani hu se nana no mu bi eguso ba na omo eba omo betena ase ebo nondu ebremu no na omo peja omo mu
ɛna ɔmo akyerɛ sɛ donko brim ɔmo bɛsa ba bɛtenase na ahɔhoɔ abrempɔn a ɛba no ɛnɛ no kuromafoɔ no ɛwɔ ho akwanya so kwakɔre nana ɛne akyi na meka sɛ deɛ wɔnom kyerɛ a wɔmo ɛsesa nana ho kakra nti ɔmo sesa ne ho wie a deɛ aka biara wɔmo ɛde ɛbɛtoa so na yegu so ɛwɔ ahemfie kɛseɛ mu hanom sɛ ya yɛdi nkɔmmɔ ɛna ahobanbɔ ho nsɛm so akɔ yie papapapapapa ahobanbɔ ho nsɛm no akɔ yie san sɛ ahobanbɔfoɔ ɛwɔ ha no biara nim deɛ wɔyɛ ɛna wɔn ɛyɛ adwuma no according to instructions a wɔn mpanimfoɔ ɛde ama wɔn nsɛntwerɛfoɔ so abɛgu kurom a ɛnyɛ agorɔ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛna atemamfoɔ wɔn akɔhyɛ akwantuo mu dadadadada ɛnɛ dodoɔ na aba wɔn abɛgya da sebrɛ ɔsɛ bunsu ɛkwan sɛ wohwɛ baabi a wɔni da sisi yɛ ya hemfo no nkonnwa wɔn tena brɛ ɛna sɛbi wɔasomfo no ɛfra aseɛ a wɔn hyehyɛ presidential days baabi a ɛnɛ ɛyɛnya ne teɛ sɛ the Asante regional minister ebe lead government delegation ama wɔn aba bɛtena nso ɛna ɛwɔ ɛsoro hɔ nom a ɛwɔso wɔn ahyehyɛ ne kama ɛna afei ɛhemfo no sɛdeɛ na awɔtwe da no deɛ ɔhwɛ na awɔtwe da no bi anaasɛ odi akyire enim sɛdeɛ ɛteɛ no ɛnyɛ asɛm ketewa wɔn mu nyinaa ɛbɛsan aba bɛtena saa bea a na awɔtwe da no wɔn tenaeɛ no mpanimfoɔ ahyɛ da ayɛ parking lot akɛseɛ a oba opake o car no baabi kura na sɛbi onni VVIP obɛbɛn ahemfie nankasa no ɔmo bus shuttle hɔ no ma ɛno ɛbɛfa wo ɛde wo aba ansana watimi akɔ nafei wakɔ toa ɛyɛ ɛyiyɔ no so anase mpo wanya kwan ababa bewram na ma menhwɛ sɛ menya opani bi na me ne no adi enkomo a opani bra bra mu na mu gina emu no ho no yeni nkomo okay enti ose komo de no enti okope bibia di na je se enya asem adusi pogu bra wona wuti kuro mu e na wananti mu a free nura besi sabre ahoboa na mu ye free na wotweda eto odwa se nei ene ebeye dasebre dot ye ne ho keka ho no wuti kuro mu wo ye nsantwire ni se na nioma ko man da se mi nia ne kwasem ni se mampoman akyere odo ade akyere kuro yi san se dasebre to fam no na emu ayedin nti ndidi ka no mo ye hyehye e ma kuro yi mu ade adin ana obi anye didi eno achi no omusa ede enhyehye gu akwam yesisi kuro yi mu baabi a bibisi a enye se esi no yeyi fi ho na eno achi no nananom atrankonya hyehye yi mu no nioma ma ye no asoni meka se mampoman so aboa amadwumadi no aye krabehwe esan ahofa de ne yesu ane eba ni na no obi abre ne ho ase kasem ane esu awdo ni na mu no ye ho wese amane ye nyina ye ahoho so a ebepie mu nso no ahoho so aye omafamu de a omu nyina bowura yimfie wa ehyehyɛ a nanam de gu akwa mu no obi a di su pepepe enti no kasem se sa wo hwɛ besi enua anumre beto samre na akomfo akomo amu ye nyankama de omayi wa na kyerɛ sampa no mienu brem ye bɛsa ato aso na yedi enkomo nti yede mu si no mienu dwa ye bɛba na yene mu aba bɛto aso ɛwɔ ha yɛda mase